Guswa ye wo papa kesi ene ne pa boy ye ene na ye ho tutu ya sabe guswa ye nanum no Osebo the Zaraman ye rebia eba no entadehye ene ehon sensem odimo akotene o mabunu ntem ene dwedi atisotimi edimo akotene pa ode nsema betudwa se nkwa ne yem dia ewo mu se nsem ba ko na me no bi man homeso sabe die nanso abusua Christos Safo nyina no nka omo homom na omo ni papa yin cheche a odem gya omo no eso Asema me pese me kache ye nyina anuanom a ye Christafo na busuafo ni nyina ne se moma nya nkabom Paul say moma nya achom emfra odo munchi bone na momata papa ye tenase se efie ba ko mu nipa agya ba ko ma se obi ni nua wa asema samri onfa nche no na odi nua mfum so che na wonya hwe se ne be na bebe papa wo bia na ni bagie nti ehia nkabom odo entiase adwene kro a yebetimi edi etu saa na mo no fi se adwuma na wagya maye no enya adwuma ketwa se ya anya nkabom a yentumi nye ento kan chosama o se bal abatenten saafo na no mu sidan no mu adwene baako nyansa baako odo baako entiase baako kasa baako ento mutimi kabomu ye sepraye ai sidan na amawrade transe kasa enkofo yi omunti ase na ombi bia eye baako eni se manhwe ya eden metia no masi aba bewo mani we tese se nipa nya nkabomu a entiase odo ena adwene kro a de omu ye bia no ebeyeye enti mesey nuanom no se samri enya matiu ene makao eni sei yenya odo baako pe se papa baako ma eja baako ma efie baako mu nipa na yenya adwuma no ma no enye fe ebise adwuma no meko si bonko a mintumi nye ena wonko anso untumi nye yensom yeni nipa enti yenkamum na ye papa adwuma no ye fa adwene ko enti ase kro na yemfa nye na ne legacy na wujaye no